no crowd of higher mama catchy FM Lucy. Only Pebby a was a so a move wobble and send me brandy above one way, dear bro. I had the Ayakasa Trebenansa for by Jimba, some bits ye. Now I fasten me more about only Pebby a was a so dear, a move wobble and a brand of swine and a cassa. A move wobble cry. And then Yama be brain a chegu, or a faulty men catch a whom yet say. I have reached a brabono. A brand so the other side be a so ye only Pebby a was a season. A move wobble cry, and a rather woman. A rather Betsy me at the wire BB. Said you had me a BB, or betting those who are BB at it. Yen I had this show. Ye nin tafo, ye ni asante for, ye ni abono for, ye ni ahuna for, ye nin cry for. E ready betim di obi a ye bibi. Ye de akoso be brano so ase de ready aka na abu egu fam. Ahu se mema katachi asore. Owra KKD kwasi che dakwa. Be menya safo be bia wo bia me salute anopai papa. Hey. Emu hu abofia wate. Ade se nipa yin na ya oba ma abu ogu fam wa hu se de na nida so ni no sabre e ho ne nsam na free ba ya dwum ye de ya papa no ya da mo se na me de hye no wate what ya de hye mo ja na toye and let's say na be be kira woni ma bebre mama ka kire no me chia na nanom ye wasaje force ya de ya doctor jaja adumbedu bebe nyansafo anambo mu ase me chia no ida ne obusuafo nyina amono kro hene wa hene nyansafo onipa bi a wasasi so me ma me no madofo wa wota me kurati nyansasam aha ye kasa che be nyansafo ebu hu abomfia na awrade betim de wa ye bibi onyame betime we ye Kristo ni we ye kramoni ye nyina nyame ba akopɛ okonfo da nyame wate enti amuna ni da nyame asante ni da nyame abunu ni da nyame enkra ni da nyame nyame betim de obi a ye bibi ebu mu abomfia we ye wade hye ebu hu abomfia ye enwum ye de nyansa ne aba wom ebu hu abomfia wate dia wasa wo kaneka we ye wade hye ajo mi wo me wo abomfia ebu abomfia na we ye wade hye me ye brate dia so the Esther ye dia dia na radio timenye oyi Daniel Sijata amena nu dia ebu hu abomfia na bradi nie she ha mi dia nu dia safo ma me ba me fo bienu bi afra mi fra manga na mu mamu mu hu abomfia wate ewurade ne ye musa ebere bi ekene nipa binim to aduro num se be pekese aye ebu hu abomfia na me be ka sama kirewo me be yini ama bi a kirewo ewurade hia o ode hie ebu hu abomfia ebu hu abomfia enum no asama me be ka ne nadi nyina li o se mu hu abomfia wate na we ode hie ya aja me wa abomfia enu wa abomfia na me ya ode hie mi o nya me dia wo ba fefe te se me we am koto ye mu ye hu abomfia da ade ti ade sei nya me dia jo sabre ba bia wo bia ya so na tie wu nia ba mama ka kire said ya da bia ya ka no ya kasa kire nyansafo abadwenjemba enuti ene amakakra bi na adofo ne abusua binom ene me akasa me de said da bia ka kire o onya me ba mama o ye adwa ho ebu hu abomfia na we yo nya me dia me da si bebre papa no ya da mo ase odofo ena me bebo wa hya dia na dia be ne me bem wa hye wa hu ni akoso o manga na mu
ensem bebre na ekoso said ye da bia me ka kire ye boaboa no na ya ba begya ni sebuya eye papa kwasi che da kwa eniema bebre na ekoso said ye maka kire se bible aka se ebre ne bekwa wie ya wo de nsa ne be hye nkokwa enyansafo anum na saa ne nka aboa kura egu fese nipa ya yi na ya obema na yi aye obema na ye ro no awurade aye enu nti ene wo hwe niema ekoso wiase ya onipa de na dwene aye niema akreti niema wono a wo pese de kwasi buroni be ka no na jaman ka se jamani be ka kire se vasondas chese edi ankora no edi ankora no vasondas versus laws versus laws adan enu nti senda me no hia ya sebe mpreduasa me meyi me maame bi emfa ne nkyerɛ sɛ ne ho aniwu anasese na mom ɛyɛ futuo hyɛmfo nyini kakra yi na membe kansam afa ho ɔdɔfo a wɔhwɛ mfonyini ɛyɛ me sɛ wuhu ya maame ya wɔda so yi wohwɛ enku ahodoɔ na atwa ya maame yi ho ahyia enku atwa ya maame yi ho ahyia ɛyɛ enku a sabe ya maame de sra ya na wuti hu sɛ saa bere no sɛ ɔyɛ abaya sɛ ne mmere wabom na wuti hu sɛ ya maame no ɔwɔ pa hwɛ enku a ya maame sra ye wahu sɛ de ne awie ya na kɔ wie ya maame na efiti asia no nipa ɔka de ɔbɛka ne sɛ ɔwɔ ni sika de ɔbɛka ne sɛ nsunsuanso obi ani so eno na sabre me de ye kire se hwe enku egu wa na ya maame ne sraye no wo hwe de ne sebe ya maame awie na enu bi na sabre ni pampanyufo bi ne medidi nti ya me mfa nkire eto oproyefo na abakoye beto no mamanfo maame ne mabɛyare dada no sese pampase ho ayede no pampase mpanyufo pampase no ho ayede ne na mu ni nsa sa abakoye beto no esan setuo na betimali kinti bebo pampers ansa na baseba pante aguso ansa na bapia bontino me mode yamoma ya mompa ne nka be mu bi nko kantokwa monche de mpa no hu se wa ubehu so obo pampers ade na bekọ ya na bensunsanso obi ani so no bebo ho pampers bobo ma na bakọ ya beto no abede te Ghana ho se sunsanso obi ani so no enie pampers bobe mo hwe we ni nyina bebo pampers fo mo hwe oba besia de okoye we na yase preko ada efiri ne nkyeni nkosiri nkyeni sama yi nyina bebo pampers se de ade na ntimi nyadan enliki ba bebe tome no saage no mo hwe saage mfo no wahu ekuro da na yase na kuro we da bene kra na ebewu ama be ma wo ne be ma atima di empamu agoro a ebe ya nije wahu yefuru na mu saage no no jo sama ka che ma eto no so poro enti sa ato no be na ma bebo pampers ama sebe enne ye nua binuma be ma me ne mo yare ubeti be pampers ma me fo pampers na short wo manga na mu sa eto polo fo na be gina ho se eto no bebo pampers odofo enne nsunsanso a ebeba sa ne ma ihu no enne ne maka kire no enu ntini sa brei ya ka kire wo se onu adofo ade bia wo ye no wa hwe ne yie na nka ebe ye dan enne de ankofa sebe pa wo pani ankofa wo bia wo gina kwan ho a obi akoma ni sika se koye campaign o ya yenua be ma owo ni bibidi ode ne ho kwasi cheda kwa KKD ade ye mpanyufo ne sabia nya ado mo ye nkwasiafo muni munyansa sabia nya ado empanyufo amugu Ghana na anu ne ya ne ye bisa se minister wo ye road minister wo ye health minister wo ye trading minister shebayira na egu ebono mantamu a yenya nipa mabenkoto na nkasa abira articulator fa abana articulator enka otu na akwosesa sa abayira no odi bi agukumase odi bi akonkran odi bi akotakorade o sa trade minister no enku sa sebe mpradua sasa nyansa no bayira no na egu amoman ebigu tachiman ebigu nwanchi ebigu nwase na sa minister na fe be yi ne yede be yi sa minister ne yede
enu ntini yatena se ye ba be kasa akira benyansafo abadwendwen ba se wo mu hu abomfia na awurade betimi de wa ye bibi emu hu abomfia na awurade betimi de wa ye bibi ebre nu nie sede nipa binim ane ye nandwene se bebe sori abegyire social media so kura kasa no nsio chatu ma agihwan afedi ya ba kasa afedi ya ma nipa be kasa mpanyini be kasa ama nipa atese san de ekono enkoyie empanyini be kasa ma nipa atese san de ekono enye san na wo se ye enu nti mu hu abomfia emu hu abomfia da na nyankopon obetim de wa ye bibi awurade betim de wa ye bibi odofo awurade betim de wa ye bibi enu nti mu hu abomfia da emu hu abomfia da na ebre no anie awurade betim de wa ye bibi hweto na asese bakoye edit social media so bebe de ogi besika o bebe anya de ekoso wo manum ne bebe ka o hye niam ekoso ne ya ene social media obi abie ne be ye nwotwe anudu na ono de opani sika gunu botom na de ebe boate mamufo na mo so mote Ghana ho na sebe mpraduasa eniama we wo behwe na sabio obi ono abie ni studio ana abie ni bibi na oto na afrew ha bi nua ni diasafo ma sa so ko celebrity fo no be frem se be ye mo interview ama mo nkowate be de mo be pebe sika ne be wi abeba ka kire mo se be yefuna saage enti be koye be shape na cha sa wo de okotena ho ani nyame ya mo yi o na o ya aboa me ma me no me nua ma no diasafo ma mienu bi freme sem ye nua ya ti asama waka said ye nyame aboye de chese ye de ye mo wa hu ne ba be frem wa asafoi ne be de mo kwesi UTV ho ne be bi bisa mo question kwasi asam ne mo wasam na ono akoyi ne yam se ne yefuna saage na wo no kase na wa ye no wo de ye kire be sese bi o ni sika wo de akoyi yam saade no na so no na ho no se wo didi wo da wo sebe said the asafo mai bebre na wo mapa me bia wo muntafo saade ne guni yam so atima wo ntafo enu ntine ne ye ka kire mo se emu hu abomfia eye mama ka kire FM no sinie wo bi ni ma wo bi kire enu nti sabre de ye de ba ne se enyansafo e kasa kire enyansafo enkwasiafo no pe ba bi na asem we wuni nyansa wonte ase wuni adwena wonte ase sade maka ne mai nanano mahemfo binim tena se empanyini bi tena se etie fa asemi mu aba adi mu nyansa samso esan hye yenkunan hye aboa kwakwa dobi oni ni ndi nyame ya amaninti ade omfa nani enkwa samando ansa na kwakwa de bi bewu no obubo nani kosua ansa asenwe bi ana wonte ye mesa na siso akire obi o se aboa kwakwa dobi a ne koni mfita na asa credit card no ade omfa nani mienu nkwa asamando said ye nyame born no na mmom ansa na kwakwa dobi obewu no obubo nani kosua ne mienu ansa na odi awu onim se nyame betima aya ne foforo enti mu hu abomfia wate emu hu abomfia na me papa enu munwumi ya me dadodo ale mu hu abomfia na awurade betimi de wa ye bibi awurade betimi de wa ye bibi dodo awurade betimi mama ka kire no wo bi ni ma wo bi kire ma nya dachi awurade betimi de wa ye bibi awurade betimi de wa ye bibi o eni tini ma ka kire se me pa mo cho bebre ma bie MK Videos Foundation ko Facebook no so a me bo akunafo kakra bi a wo nsa wo sofo ebeneza owo manga na mu dia wo betimi dia boa yam bia me dia me nkasa fa breme do ma yinkro me wa kunafo pa gu ho eti ye hia mmoa ye hia so obi beso yasene no wa dom ye da bia kakra ye betimi dia ma ya maame nom everything MK Videos Foundation mothers we care for you ye dia ye mu ye ho abomfia da onya be betisi ye amaya ya de ye rade dia ya de sie me mu me ho abomfia da wo so mu ho abomfia ewurade ye na de hye sa wa hu sa papa we tumi a sa wa hu na hode ne kese ya hwan biem nipa bia o wa sasisi no emu ho abomfia da emu ho abomfia da
Owa sasi so nko ade. Ebu ho abomfia. Ebu ho abomfia da. She Bible de die yenya ye pene yenya mafoforo. Edi wa ye biribi. Enti se kofi ye na enya, kwabena so ya enye, kosi ye na enya, adwa ya enye. Hey. Sabi da bi anka kire no. Ukọ na obi ni obi wa asama bisa se oye dadada wate. Ghana for judge free. Ghana ni bia ye judge o. Ghana ni bia ye magistrate o. Ghana ni bia ye lawyer. Asam no so odo me no. Obeba ke me. So odo no obeba ke o. Onti asam no. Onti asam no. No bu obi abomfia. Enso obi so your this year wate. Emo abomfia. Emo abomfia. Now we onyame dia. Jo me do for say ene so me ni di ahia. Eye mama Kaakyire FM nisumie. Yes I wo Facebook Florence Kaakyire FM. Na yes I wo Facebook kura na so MK Videos Foundation. Eno dia ye boa akunafo nyanka misia wona woni bie. Eno nti dia me Kaakyire wa ne say. Odofo ebu ho abomfia. Dia wo bia no wo so dumobi. Ebu ho abomfia da. Wo ye awrade dia. Bible de die yenya ye peno me dia magina so ni o. Ye kan say awrade bedrom yen. Awrade betimi aye. Awrade hira o. Amen. Amen. Odihye. Jo, anything that ye be Kaakyire wo ni say ade bia won sisanso ebre no sonko ade a wo hye maami mfo nyina me de kire wo ya. Maami ba panini sa bre na osra no. Sa no kan ye se na sisanso bi ani ho. Me emana ba ye beto ba ye be ye no be bo pampers. Eti baba pampers bua ye dene. Baba pampers bua ye dene. Ene se what the ekọ €1 12 cedis. €1 12 cedis. Wo sika to bi gu what €1 12 cedis. Do mama bless no $1 2 cedis. $1 2 cedis. And then another kufa do breso €1 12 cedis. €1 $11. Hey, €1 $11. 11 do bako 11 do bako. Nana kufa do pay so e bra ne John mama was no JDM John Dramani mama gonja this year. Eh watra jata woma so wode ne ho bema buada wo pia no yonko bema suro no ne bra no so no na $1 na ye 2 cedis nana kufa do obesesem enne nana kufa do aba wachem this year wachem man no ye hwe ma ne nsei onhwe ma ne nsei no enne $1 11 cedis. $1 €12. $1 £14. Hey, madam was say, Abusiafo, dia me de baye ni, dia me Kaakyire wa ne say, ade bia wa hyase no, ewawieye, enu nti ene, wunua ba mama Kaakyire, dia me ba Kaakyire wa ne say, $1 11 cedis, and €1 12 cedis. £1 14 cedis ewo mangana mu meda se bebre wo saka she na fama wunia na ye srem amakoye moto ne se munja maya maame no ma sebe ya na manfo ma be yare dadanim no pampers ne bo nkofem ma no beto na epie beto na eliki enti se bebo pampers efiso anhwe ye pe wo be hu a wotena se kese na gepa na tade mu asai nti sesei sa etoofo ma no ene yafunu na esa ake ni nyina no sesei be na masa ba abo pampers o nti pampers bo ayedene madam fu bi ma me yare de o kan se be bi abeto pampers kra ho ayedene Ghana sesei Jesus so bi frabruchire ha edeko ene so de niam ye frabruchire ha kwa enya asam ketewa yesre mu etupiefo ma munjai ma ayarefo mo pampers wate etupiefo mai munyai ma ayarefo mo pampers wate mo amode mo manya musika no munyai na diasafo ma so beso be ye ma pa be gina so emema so pebe pa diasafo ma me ma munyina tu mutu ni nie mirianom munya abotre nche beba Ghana me ne mu be ye show bruta diasafo ma emenya nsafo honam osono ma be dia bankoto bankwa ankosre
nyame abode said the awurade abobe no bepe ne saa so eye diasa o diasa forma agegenge besu se chen meda se shefa mawunia eye mama Kaakyire FM no sinie ye program de ni dia ne say wo bi ni ma wo bi tre mama Kaakyire wo hwe wo Germany Berlin ye de ye kasa kire nyansafo abadwemba no wafa asem mu aba no meda se bibre yo aha ne yadu besi ebra ni nie meda se sene waya so no watie ye enya shense nyina ne sika oh adapade ya nkwane sa ya wada so bobi ti me wi amoni fi me so won oh